so afa, mɛkɔ so ako, ako, ako ama ɔman yi kɔsi sɛ mfeɛ dodoɔ a Nyame de ama me no mɛdi awie. Ɛno deɛ mo mo ka no mente o. Mete hɔ saa na afei ayɛ afrɛ wase frɛ maame no bisa no bisa sɛ ma ɛyɛ birthday anaa. Afei na maame da fam na me sɛ adɛn? Ɔsɛ wo Kwadwo deɛ wode biribi amfa wo. Nam sɛ menim sɛ ɔmo happy birthday ama me, nti mebisa sɛ ɛnɛ so yɛ birthday a ebi ɛyɛ ntafoɔ madwene sɛ mo ka me ma sɛ mo TV so afa me ho mo yare yare me me nom wie o. Let mo bia nkyekye mi kurom ha o. Hɛ, mo mo bia ɛ me m'ani bra abere wɔ Ghana ha no, ɛmo bia nkyekye mi o, kɔsi mi wo nkyekye mi ade a mɛyɛ wo no, wahwɛ wo ho awia da. Na me ma ka kyerɛ wo, mo a mo ka masɛm nyinaa no ɛ, mo ne awia to nkwanta a mo apae twerɛ ne de tete hɔ. Hwɛ, Marako ohwie mmɛkɔ egu girl n'ani. Wogye di yɛ sɛ Ghana ni mɛtumi akɔ London, America, France, Germany, even Rwanda, South Africa, sɛ ɛ efi atagɔ sapɔma na ogyina hɔ saa na mane egu bokiti mu na mede nsuo egu ho na masa ama n'anom wɔ London? Eti deɛ mo tete mo TV so na mo radio so kana nfa mi hɔ o, mente sɛ wonim a meka kyerɛ wo, ɛnfa me ho one bit. Adɔfo no, ma ha yɛ Too Much GHS, so mɛsrɛ wo sɛ afei ne wahyia me a, wobɛbɔ mmɔden asubscribe na walike ahyɛ me page no ama me. Ɛmma wo werɛ mfi sɛ wobɛbɔ bell no so sɛ ɛbɛyɛ a video bi ato mu a, wobɛtumi anya bi ahwɛ na woanya bi atie na wakyerɛ w'adwene wɔ nsɛm a ɛreba yi ho. Ɛnkyɛe koraa na ɛba bɛtɔɔ dwa wɔ social ne ne media no so, na nsɛm a ɛbaeɛ no mu nkyerɛmu kyerɛ sɛ ɛyɛ Captain Kwadwo Smart a ɔhosti Onua Makye dwumadie wɔ Onua TV so no. Ɛyɛ mfeɛ 2 de reba no na wɔkaa nsɛm bi sɛ ɛbɛyɛ a anka mmabunu a wɔwɔ Obuasi ne ne mpɔtam hɔ no, wɔn nkɔ amena nim nkɔ nkɔpɛ aduane a wɔbɛdie. Ɛsiane sɛ ɛntumi mma sɛ yɛn ankasa yɛte yɛn man mu na sɛbesɛbe amanfrafoɔ bi abɛgu soɔ na wɔn na ɛyɛ adwuma pɛ sika no adi, ɛno nti Boasefoɔ no, wɔn nkeka wɔn ho mmabunu na wɔn nkɔwura amena nim kɔpɛ aduane ni. Nsɛm yi wɔkaeɛ mfeɛ 2 akyi ni, nanso no afei ɛna effect anaa nsunsuansoɔ a ɛwɔ soɔ no abɛtɔ dwa. Mmeranteɛ nso gyee bum kɔwura amena nim a kyerɛ sɛ Nyame amfa fie. Emu dodoɔ no ara kɔpuee mu mmɔkyere na wɔn apirapiraeɛ kɔda ayaresabea deɛ, na ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛbaeɛ no, Ghanafoɔ woro Captain Smart papapapa, ɛnyɛ agorɔ. Deɛ ɔbɛka n'adwene kan, deɛ ɔdi atɛm di, ɛnneɛ dodoɔ no ara ka wɔn adwene de faa saa nsɛm yi ho ma nnipa bi hu sɛ, ei, na saa Captain Smart koraa no, sɛbe nkurɔfoɔ nhyɛ da ne no nyɛ fine saa, nkurɔfoɔ mpɛ n'asɛm. Ɛsiane sɛ asɛm no baeɛ no, presenters ahodoɔ ne sɛbisɛbi asɔfoɔ ne adunsifoɔ ahodoɔ a wɔkaa nsɛm wei bi ɛfaa ho. Na Ghanafoɔ nim sɛ nsɛm wei deɛ akɔ akɔtɔ dwa, ɛsiane sɛ Captain baa live no na sɛ wayɛ din, wayɛ mmerɛ bi ne adeɛ, nanso nnɛ yi wasɔ gya dendenden wɔ Nua Makye dwumadie so a wɔka no sɛ ɛnyɛ adeɛ asɛm a wɔkaeɛ no wɔretwe n'ano awɔ fam anaasɛ bi ɔde n'ano twitwiri fam, na ɔno asase wei no a wɔte so no, wɔnsuro nipa biara ɛwɔ asase yi so, nti wɔbɛkɔ so aka, wɔbɛkɔ so nso ayɛ ho dede ama dodoɔ no ahunu sɛ wɔno deɛ ɔyɛ man of his words, ɔnka asɛm nsan nso ngya ɛyɛ ne nsɛm a wɔkaeɛ no, wɔngya ne taatra kɛkɛ. Ɛno nti sɛ Ghanafoɔ firi sɛ nsɛm a wɔkekaeɛ, atɛnni a wɔde maa no nti ɛbɛma no ayɛ mmerɛ wɔ no, he is still Captain Smart, nti nyɛ adeɛ a wɔsesa nnɛ ɛkyena ka ho. Nsɛm wei ɛna wɔde too dwa ɛwɔ Onua Makye dwumadie so. Yɛntie. So afa, mɛkɔ so ako, ako, ako ama ɔman yi kɔsi sɛ mfeɛ dodoɔ a Nyame de ama me no mɛdi awie. Ɛno deɛ mo mo ka no mente o. Mete hɔ saa na afei ayɛ afrɛ wase frɛ maame no bisa no bisa sɛ ma ɛyɛ birthday anaa. Afei na maame da fam na me sɛ adɛn? Ɔsɛ wo Kwadwo deɛ wode biribi amfa wo. Nam sɛ menim sɛ ɔmo to happy birthday ama me, nti mebisa sɛ ɛnɛ so yɛ birthday a ebi ɛyɛ ntafoɔ madwene sɛ mo ka me ma sɛ mo TV so afa me ho mo yare yare me me nom wie o, menom wie. Sɛdeɛ ɛrekɔ no, Ghanafoɔ yi, meka biom, yɛntumi ntena sɛ common day youth of this country. Yɛnyɛ yɛmpene o sɛ yɛwɔ gold, yɛwɔ diamond, yɛwɔ bauxite, yɛwɔ oil, yɛwɔ manganese, yɛ yɛ sɛ sɛ yɛnyɛ lithium. Hwɛ, kɔ Central Region, Mfanteman, yɛtwa. Awɔ yaa o ne hwanhwan mu areas hɔ nyinaa yɛ yɛasɛe nkurɔfoɔ afuo nyinaa. Wo se wobɛma me sika Abraham wotwa m'afuo agu na woama me sika. Woamma me sika no woatwa me bɔɔdeɛ woatwa me bankye woatwa me mako woatwa biribiara ato agu woamma me hwee. Ɛna mete fie na ɛkɔm de me wo se mentwɛn kakra. Yɛatwɛn one month two months three months four months five months six months. Na wasɛe farmers no farms no nyinaa ɛkɔm de wɔn. Such a farmer sɛ ne bufu a ɛhe na ɔbɛkɔ? You guys are not interested hwɛ yɛte kurom ha na buroni bɛne gu bucket mu ɔyɛ Norwegian ɛwɔ tɛma eh, dry dry yɛfɛ sɛ dry dock sɛ Ghana ni no Wayɛ late one minute. Fine, wokɔ adwuma na woyɛ late a, ɛnyɛ ade papa. But wankasa busa ho sɛ, wokɔ adwuma a, ayɛ a woyɛ late sɛn? Ɔno ankasa buroni no, a minute late, na wagya ne nan agu bucket mu, na ɔde nsuo agu ho, na wasa ama boys no anom wɔ tɛm ha. Is it not this? Ɛnyɛ kurom ha na ɛsi yɛ. Have you forgotten? Just Google. Na presenters ni kurom ha. Have you forgotten Takoradi? China ni ka kyerɛ Ghana ni sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛpon 5pm. Boy ne se mabrɛ na ɔde chain ato ne nan. Ɔde chain ato Ghana ni ne nan ɛde alɔke ɛdua sɛ sɛ ɔsɛ ɔbɛpon 5 no deɛ a ɛne ɔmpon kɔ na ɔhwɛn ɔnyɛ adwuma. How ɛbɛyɛ dɛ na mɛtumi atena me kurom Na obi di China ni sɛ obi firi he sɛ obi firi he na ɔno aba kurom ha sɛ time aso five ɛsɛ me pon ɔsɛ me ma wo mpon me de chain ato nan me ma wo nkɔ yɛni kurom ha ma wako dɛn na ɛsi yɛ wɔnhwɛ mɛkɔ angu girl n'ani let mo bia nkyekye bi kurom ha o. Hɛ mo mo bi hɛ me m'ani bere abere wɔ Ghana ha no. Ɛmo bi angyegye mi o. Cause me wo gyegye mi ade a mɛyɛ wo no. Woahwɛ wo ho awia da na me maka kyerɛ wo. Mo a mo ka m'asɛm nyinaa no mo ne awia to nkwanta a moapae. Twerɛ ne de toto hɔ. Hwɛ Marco ohwie mmɛkɔ egu girl n'ani. Wogye di yɛ sɛ Ghana ni mɛtumi akɔ London, America, France, Germany, even Rwanda, South Africa sɛ efi atagɔ sapɔma na ogyina hɔ saa na mane egu bokiti na mede nsuo agu ho na masa ama no anom wɔ London. Yei. Hwɛ mako. Na mo sɛ mɛyɛ nkasa ɛnsi biom I'm telling you hwɛ we will fight until sɛ ɔboase ɛbɛgye ne fa ahodi I am telling you sɛ wonim a meka kyerɛ wadwene sɛ gyama yɛ suro mo sɛ nhunu no a mode tete saa mo TV ne mo radio no so no mo ka sɛ yɛ suro we will fight and fight and fight and fight and make sure sɛ ɔman wei bɛde ne ho. Eti deɛ mo tete mo TV so na mo radio so ka na nfa me ho o, mentee sɛ wonim a meka kyerɛ wo. Ɛnfa me ho one bit. Sɛ wonim a. But meda nyame ase sɛ wotena YouTube na wobɔ me din a nkurɔfoɔ bebree bɛhwɛ na woanya sika atɔ aduane adi. Wo papa bɔ ne din so wobɛba abɛhwɛ wo a. Bɔ maame din na fa ne yɛ show hwan na bɛba abɛhwɛ wo. Wobɔ me din pɛɛ na nkurɔfoɔ de mirika ba na woanya sika atɔ aduane adi na nneɛma me ne wo se ne wo ni hwan na mfaso wɔ no so ma wabrabɔ no a wobɔ no. Wɔn sɛ wobɔ me din a na nkurɔfoɔ bɛhwɛ wo na woanya sika atɔ aduane adi wɔ YouTube ɛne Facebook. Baako de fɛn sɛ TikTok o sɛ TikTok o sɛ tatata o sɛ dɛdɛdɛ saa mo nkwasi asɛm no. Look, finally, yɛduru baabi a ɛsɛ sɛ adeɛ bi a yɛn nyinaa yɛyɛ no yɛgyae na yɛdwene Ghana ho na yɛtena ase na yɛsi nkonnwa na yɛka sɛ daabi Johannesburg yɛtu gold wɔ hɔ ɔboase so yɛtu gold baabi ani nso yɛtu gold deɛ ɛkɔhwɛ yɛmpene nnɛ mpene kyena Yɛmpene nnɛ. Adehyeɛ nsɛm a Captain Kwadwo Smart de abɛto dwa ɛno no, na ɔkaa ne nsɛm no nyinaa wieɛ no Ghanafoɔ kyerɛ mu a, Captain Kwadwo Smart ayɛ ne ho sɛ n'ani ate, enti asɛm no de fa ha a wɔde bɛfa ha. Wasan nso abɛka no biom sɛ wɔbɛkɔ so aka ama Ɔboasefoɔ anya wɔn fahodie. Esiane sɛ ɛntumi mma sɛ temanmufoɔ te asase no so na aborɔfo na abɛgu so in the name of sɛ yɛyɛ gold adwuma, wɔatumi anya license a wɔde yɛ adwuma nso yɛn a yɛte yɛn man mu ha no, yɛnnya license bi a yɛde kɔ akɔtu ɛyɛ gold no anaasɛ yɛde kɔpɛ biribi adie. Ɛno nti na wɔkaa sɛ mmabunu no nwura mmara no na ɔno deɛ deɛ wɔkaeɛ no, wɔda so gyina deɛ wɔgyina. Nsɛm a ɛbaeɛ ni abusua deɛ na woka de afa ho adwenkyerɛ ne sɛn? Wo ne no yɛ adwene anaa wo ne no nyɛ adwene? Esiane sɛ berɛ a ɛbaeɛ no, nsɛmtwerɛfoɔ no bi kaa wɔn adwene. Ɛhɔ na Captain huu n'adɔfo ne n'atamfo, wɔn a ɛyɛɛ no, wɔn a sɛbi esii ne ntoma gu fi de hataa petee mu. Dodoɔ no ara na ɛyɛeɛ, nanso ne nyinaa mu no, wɔn wɔse wɔnsesa deɛ wɔkaeɛ. Yɛkɔtie ne nsɛm no de aba. Ɛno nti ɔboasefoɔ yɛ sɛ ɛto ama mo. Mo sɛ ɛkɔ mu anaasɛ sɛbi wei deɛ moyɛ mo adwene sɛ nyɛ adeɛ a mobɛkɔ akɔfɔrefɔre mo ho. Na sɛ ba ne sɛ mo sɛ ɛkɔ deɛ ɛneɛ na Captain Kwadwo Smart afei deɛ wayi n'anim agyina bra ne sɛ branteɛ sɛ me a ɛna mekaeɛ no nti mensesa ma no da. Nsɛm a ɛbɛto odwa ɛna nnɛ mede ɛbrɛ wɔ no. Dwa so hema ɛna megye so. Ha yɛ too much so. Mɛsrɛ sɛ subscribe na like share video no. Ɛfa ma me ɛma werɛ fi bell ne ho hia me yie paa. Bɔ so sɛ bɛyɛ upload bi a wobɛtumi anya bi ahwɛ na wanya bi atie. Dr. Abednego number no nso gu so ɛda hɔ. Frɛ no sɛ woyareɛ, wɔba yareɛ, efie nneɛma nkɔ yi, aduane a mudi koraa yɛ den. Abrabɔ mu ayɛ den ankasa de ama wo. Afrɛ no na ɔbɛboa wo ama wo haw no nyinaa atu atwa. Yɛwɔ all the social media platforms no so. Makra.